so. Kasa amen. Oh, kade amen. Me say, wo ye nyame ne ba, wo te nyame na koma pono so. Ti nyame da so ara wo ho do. O se ni nti nyame fa nankasa ne yie ba. Na odi ne nkwa nye ne bugya de be pere. Tina pia fofo de ma me yo be. Kade amen. Oh, amen. Glory, hallelujah. Amen. Glory, hallelujah. Amen. The man may ina me pese anope me yon kan wa jam tete we bi esense we yon nyempenti obarima wa fa no Paul o de yimpa to ade bia ye fa no canopy ntamadan Paul the impact to do canopy no na se trying there nipa sauti the canopy na wosua eye dan a obodutu no obodutu canopy ni wi a eni na me pesa me no ba nu e besi e ho asem se canopy no obodutu wi a odugogu hin kada amen. Oh, amen. We have another world in view. You were mindful for you. Cannot be there with you. Nasa ukwaji na usiria na ekime pera wote ya no say ya na wia. Wotutua wote come nura. Na nye nura no asem na mpeda meka na mmom ba bia wo park canopy no oni asem no. Binu mfawo se wodutu an canopy na wodi gungu ko bom wotu me canopy ko gungu ko bom nti bra ahia da rekwa akofo canopy no bokọ na ngukọ kra wa ahia egodo opa fa kompa jai kada amen. Oh kada amen. Binsu wa sheda ayo oden pia wesesie na ota madam canopy no anti bokọ no na edan na wo de canopy ne goguma no wesesie wo de canopy na egum ne watum wo de safwa asie efise esombo de man anu na me pede anope wie me bisa me no ba no de se yan part yan to canopy no a na se ya nyina dwuma wie si wie nyina dwuma ya yan canopy no he for no ba pack si de canopy na sa ochina wutowa asi neda ye panyin ne kan osi na doti bokọ ne dati na okra ne de obokọ nya ode man no ho anna ye nyina ne bokọ okra no ba bia ode man ye na yifa no ode man ye omanya pie kowe pie adenya pie na wo ho de mamenyo ba no de mamedi kanka de the man na me kan wasam no wunduma ani wusu na wo ban na odo bokọ ho no the man obia na ne hyehyei sande ohini biara wo ne mra ohini biara wo ne hyehyei the minti pro na wo waye wadwen da wo kom no asu pro no ne hyehyei no wudi so oman no ne hyehyei no wudi so me pede me ka cho se wo yo odishio wo ya akwo wo canopy no obodutu agufom kada amen. Oh ka amen. Ha wo ya fio se wo ye mumu ti se mi amegina ha yo wo canopy no obodutu agufom wo wasiko wo yo hie yo wo canopy no obodutu agufom no ye tutu gufom a hefa na wo park wo canopy na agogu woni asam no adafo no wanyina wadi Yesu to demo ye ni asetna pa anada asase a o hoda wa asase so baba ye piara de be si piara
Nyabedina kosi biara wo canopy no obodwira gu fom. Na bi so wo de me canopy no enne wo dwiri. Anaase wo dwiri na otena. Na dapoti a wo bodwiri de me canopy na gu fom no, se ba ne de enkrofo e park canopy na wo ba park gu he. Kada amen. Oh, ka amen. Oh, ka amen. And now, a decent through a year to 9. You jump to me and son. No kind of amen. Kada amen. Kasa amen. Oh, ka amen. Baby, I will pack a canopy in a go no. I say, Yenima, no, but more pack a canopy in a baby. Another baby on them. Revelation 14:30. I say, now, Matilde be feel sure. Matilde be feel sure. Ah, I don't catch him there. Sure. Everything there. In there, I'm a young look at the koi. It's raining from far. Where we were crying this as a dynamo, one got amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I say, it's raining from far. Where we were here, but the years was the demo. And from far, one for when I black boy and to Tata. And from far, one for one and send the Padimo. No more to one won't tell rather so. Kasa amen. Oh, Kasa amen. Then answer Babu Mammy Grace. I must say, Mammy to me, Papa. May not yet you might pay. Kasa amen. Sunday 1986, 1984, 85, 86, in Nanamo, Kodiata Krasi. The memory near Mammy Grace. No, I know who was your call. Kada amen. Oh, amen. Let me you dear mommy. No to me yet. Yes, sir. And me pom. Why ye baby was second to Nessa when you sika, mammy now goes to me, never from a sika. No, the Gina station, no. Kada amen. Oh, amen. Na adwumani yanya no fa ko ne chinchinti kada amen adafo no wanyina wade yesu to dem mo yemi sasa ne ze bayina ti no aso ne canopy no a watutu wane da no he fa wode no kogu da ba so na yenua ba mama ana kasa amen. Ono so the canopy. What do you know they go in? I say, in Shira, in ye a woofa, Mumia. Well, I didn't know. Nadia. One Puma, a pa, it's too mighty. No, but whoever you want them, that's an amen. Revelation 14:13. Unka yinsiya. Eyo, so say you. Obama wa home if you want to pray more. Or pray better, I will pray here. I will do home rather. What you come out will chambi. Or back for a woo baby. Or yes, my woo yabi. Or pa woo copy. Or ba woo baby no. The more pray now will pray in Nara. Guys say, the woo will rather more. Obama wa home if you pray more. Because amen. Pano papa to a home. Pano be yak to your pa. Whatever what would pa that she rather than you young one. Amen. Hallelujah. No one in Juma what year no. A bit twitchy. A Juma with year no. Ye be a Juma. We are chrono a Juma. Another would choose so mine. Would trap a song. Oh, Osuma saw the ham no do where we see more. I mean, if you no so when you may be do it. Osuma say, I mean, in a question, hey,
ɔtete mu wɔ hye ho nna mɔkɔ no wɔyi ato ha meyi ne fi hɔ ma ngyensɛm ho atɔ wondwuma bɛtu akyi sɛ wɔnyɛ dwiri wɔ asase ntamadan no a canopy no wɔtutu a wɔde bɛkɔ akɔgu baabi na baabi a wɔbɛgo no wɔne asɛm no ka sɛ amen adɔfo no yɛne berɛ nti mempɛ dɛ menyɛ wobɛkasa bebree na mmom wankasa bi si w'abrabɔ wankasa fa ahwehwɛ si w'anim na hwɛ wo ho ahwehwɛ no mu na bisɛ dɛ sɛ yɛ na sɛ nkurɔfo reka mo asɛm a wakasa meyɛ tuntum dodo anaa da meyɛ kɔkɔɔ dodo mo ho yɛ fɛ anaa da mo ho nyɛ fɛ Christ obisa no ho obisa asuafo no asuafo menyim mama brabɔ nanso mo na yɛ a mokɔ abɔnten sɛ mokɔ abɔnten a wɔka dan na wɔde fa mo ho amama sɛ ɔkyerɛ bi sɛ meda hɔ ma mɛhu dɛ sɛ menkɔ mebɛ nyinara sɛ medin asɛe ka sɛ amen ne de woman na ɔka asɛm bi na ɔde twɛm na ɔse nɛ Kofi ade bi wɔ hɔ ɔfrɛ no kuaba da mu kuaba yi menyim dɛ obiara nyim kuaba ɔsese nyaa ma sɛ wɔyɛ no foforɔ ɛfiri factory na wɔde ba na ehu na fi sɛ mepɛ ediban bi atɔ nti ma montɔ kuaba bi na montɔ m'ediban fɛ ngum a nkurɔfo a wɔbɛhu no de redi kuaba mu no wɔbɛfrɛ odin bi ka sɛ amen obiara nti me da obiara sɛ de ɔndo nso ɔnyɛ ahwee wɔ mu da nanso ɛsan sɛ ne din nara asɛe wɔ factory wansa na wɔde bɛnti wodidi ma obiara ne mu kada amen ka amen enti wankasa wodin na nkasa no sɛ esi kurom a nkurɔfo ka dan efa wankasa wo ho amama wahu bere a wɔbɛtutu canopy no baabi a wɔde kogu wɔakyekye na asase so no wɔakyekye no wɔ soro tete pa mɛnkurɔfo nka ho asɛm pa mɛnkurɔfo mbɔ wabɔden papa ama sɛ ɔkyena bi na sɛ woda hɔ a ɔkyena bi sɛ wɔanya tutu ntamadan no a wɔanya baabi papa de agu na baabi a wɔde bɔgu no nyɛ baabiara dɛ wɔde bɔgu Jesus Christ wɔde wobɛma Jesus Christ na Christ Jesus bɛka kyɛw sɛ mmɔ akoa papa nyɛ ɔnokwarefo kakra mi ti hyɛ wo nsa nyinaa wɔde ho nokorɛ bra mɛsiesie tenabea papa mede ama wo tenabea ɔde mo bia ɔfata mede ama wo fa tenam na gye wahome na wo berɛ nyinaa no nyɛ w'asomdwee na menyɛ wo baanu yɛn berɛ anyɛ kwa na mmom yɛnya asomdwee wɔ nyine wɔ akyi awurade nhyira wo awurade nka wo ho na nea awurade hwehwɛ firi wo nkyɛn sɛ yɛ no yɛ ama ketua pa no ayɛ wo de awurade nhyira wo no adom nti amen na yɛmmɔ mpae yɛde wase ade nyinaa so tomfo wɔnom asɛm ne ampaeɛ yɛka no pina mabɛda biaa bere bɔ so a wobɛtutu yɛn ne yɛyim dɛ wo nkyɛnara awurade wo nkyɛnara owura yesu yɛn brɛ ne yɛn dwuma nyinaa no wo nkyɛnara awurade wo nkyɛnara yɛsɔ mama mo yɛn brɛ nyɛ kwa na mmom yɛn brɛ nyinaa akyi no nyame waka kyɛn sɛ mommo akoapa yɛ nokwarefo yɛde ahyɛ wo kristo gya yimnyam yɛde wase sɛ watie yɛn jesus dim ne yɛbɔ mpaeɛ amen